Yeah, do TV, ya da money adidi, ya tie ni ekonu anemo, ya da money adidi o, bo aye, o ya be wi aye, bo aye. Because I do TV, tie say ye fremo, tie say ye tie nsem papa, e pu to hwede nkwasafo ne kire, na wo wo sesen. E die na wo. Wune hwe, adu TV, e na ye hwen. Die upe biala, nsem papa yi, news papa yi, agro na upe. Ayafo ya mamunyina ado edeba edum TV ene se wotu ani hwe asantemantam a ye huni se Akyempimhene ekwa akura na ene ne 40 days e wa asantemantam mo se ba asante ene amamre kwan so dia na edum TV ye de mu be piem e wa asantemantam a na se Oheneba Adusei poku Akyempimhene a okwa akura inti enene yedi ni nadwana ya amedom efra chichiri ene banche abepie mu ai nananu mabo mu kuntunkuri mu ene tuntum edi ahim apinti su di ahim keteni brade ni nyina edi adanse se edum TV yedi amane ani amamle kwan so na otweda ye edi ebeto fom bia no yedi besum mu we eyamosomfo akosua test
TV 6623 out TV 66 23 out and play former ambassador to China, ambassador Empremuno, a mamma and money aquaso, Nanano Atsan Konya, our Asantamantamu, and Nananoma Hima farm and Pompo, our you know, Asantamantamu, Yellow, 2 4 7 trouble. Or saying, I'm a castle, or no, I'm a Himano, and Omo won't walk for Chudom,
ahema no mo tidom na tidom hema mo ahema fo a mo tidom na ebo mu aba betia ahwefo ye to mani mu o eye yasese na wo twida ye die eye asante kasemu enefo maako adaduanan enumu ana wo ena wo hwa eye ahwe eye no aboabuja eye otekoko so otufo osetutu na no otebra niku anwoma so nile nom na ahwe wo mo saa no asante amamre mu na no mo bo mu kuntuturi mu di adanse ese ne eye Oheneba Adusei poku awanya baby boy kansa na nakwa ekure liti enene omunyina wo mu na no bema abofo preso bi ano etiwaba yedi yamame chief of staff odaso ewa ha one na pamfo yamamunyina akwa babiu yameshira mo pa na mso mo da pase samre wo bepiem a wo besu nukuru nom sane asante amane ene amamle esitia no sa pepe sa ana wuhi asante ene amamle ekwan so ana wu ni se ene okrani otosu mienu ana wuhu no eye Oheneba Adusei poku ni otosu mienu okrani ana ene Oheneba enkatia asuna abusia domo ara forza osha sele ne ye chiemu no sana tie Oheneba Adusei poku ne medwa na ya die na se kansa na otweda no okrani a otosu bienu ana abepie ewo eye
kuna wai ko ekura eya ase sa ana yehu sa na tie ohene yire na na japoma ana muhunu ohene yire na na ajapoma ana muhunu no ai okurani otosu mienu eno no ohene yire na na ajapoma ohene yire na na ajapoma ana hunu Akyempimhene ne yire otosu mienu okurani otosu mienu ana ahwefo muhwe ai de nana hima atna se ohene yire agye nadwa sene ohunu ohene yire agye nadwa okurani a otoso mienu eno no yada so ewo Oheneba Adusei poku ena awotwe na se sauti ya ene sene nana atna se die sa ene tie ewo dwumade ase etie sanya asante amamle ene amane etie no ai obekura ni apeja ni mu ochiachia sanya amane ene amamle etie no ochiachia sa pepepe ene tie onna busua ene adofo ana abodo pim edi nachi anana edi nchia ema anopanimu nyina yede to monim se de ebeto fom bia mane ene amamre ekwan so yemfa ehintamo enei se midim bepiem wo akyempem akyemade fie mu a enam se nananom atena nkonwa eye wo man kasa omura ene kwa ekura nti enene nananom ani abriye sa santimemu ya kasa brichi aba na chesa nananom egu abisiwiem nananom abomu kuntunkurimu a kire se ene ohwema kwabrinim tututututututum besewie ena nananom owie a ni nyina ekiremu se ene na wotwede omudie omura okwa ekura enti ne omote ase ene asante ene amamre kwan so ayedi adanse sa ampaniwura ekwa ekura eti ahwefo se wohwe santere ene adofo atoa na chese eye okunani one na adofo ene ne dom nyina ana aka bo mama bepiem e wa Akyempem akyeremade ahimfia wo mo chia Alice Brown mami Alice Brown so bo na chidoma enye kuma akra ani nyina mu ne edi adanse se enei asante brechi abo amane ne amamle kwan so brechi abo papa nananom ani abre nananom ani abriye abesiriwe na nananom owie nananom so omu su omaniwa na hwan na besu bi aboa wo mo na se wo hwe sane ekoso ewo Oheneba Adusei poku Akyempimhene awokwa ekura ne na wotweda ye die yase a amane ne amamle kwan so asante die mu sa enese anamuhu samre okunani wa cha nananom atena nkonwa wie osa da na chi
osa da na chi akofo na konwa e wo bodwa wo mabɔ no ase sɛne asante amane ene amamre etie pepepe ana hu ne sɛ ɔmo ba no nanano mahema no mo panifo atiti enko ana ohu sana ohu na esa nana ya santua ejo so mahema nana ya santua ejo so mahema ana hu ne sai nana ene ne dom enso eba no sene amamre ene amane esitia no abroche hima no nana ya santua ana uhu ne sa nana ene ne himano enso eba no sana tie amane ne abamle kwai so nana himano ana uhu ne sa bommo ede chia etwa mo no eti so uhu nana ya santua ubewu ma pon hima ahimano ene ne omo bepiem ewo dwumade ya si na meka sa so na ye Oheneba OPoku ne na wotweda ekoso ewa asantemantam edu kumase ena wani gusu a wuhwei asante ene amamre ene amane ekwan so sa pepepe ayofo samre so hwese nananom atutu atatai na enchinya ahodro edi ayim owiema na jese eye nana nsuase OPoku agiman onu otutreni a enei yakane se ote eyi paso opanyire eye esini na so na awotrem ede ama ote kokoso otufo osetutu abebio nana ki Solomon ene ono ana osina namu se otrem no aye eye sene se na fata ewo na wotweda imu enti se uhu a sa ana amane ene amamre ahwefo yedi kan de tomanim se eye Oheneba OPoku na wotweda ye die se nananum omo asantemantamu nananum fokuo amaoma hene aguna hene nananum atena konwa na nei omunyina aka bom abepiem ewo ensuase eye OPoku a omunyina ede omani echirem ewo na wotweda edi na madikai ama etiefo nyina ate ehunu se enei ote kokoso otufo osetutu abebio nana king Solomon ene se eye ensuase poku badia na kire se eyo no ana otene oyetutreni ede ma ote kokoso na watra eipaso a eye nana king Solomon nana nyansabo akwa sene amane ene amamre
mane kwaso na kuna hene wonu onua na mo ma hene yehye nananom abrempomfo a wonwo asantemantamu aba bepie mu ewo Oheneba Adusei poku ne na wotweda ayi ase ne ohene ekwakura enti yewura otufo sei to ba bi o sei nyameka sei na otutreni a obesi yewura anan eye esuase poku agema a oso miensa na yehye nananom sane nananom asu etuatene eba na efeye na dunkuhene otufo abrempom kese ba kopre na dunkuhene amama ne mane kwaso na dunkuhene ena kasafonyini no eda ne so no na yehye amama ne mane kwaso na wasaba yewra otufo sei to ba bio o sei nya me kase na brasohene na brasohene onna wo sabi yewra otufo sei to ba bio na gudia ya ohene ho no ohene ana papa ho ma yewra santehene sai amamre ne amanya esitia no na mo ma hene achani mwaten yewra otufo sai to ba bio wo sai nyame kase ono na brempomfo ana wato santene a won akotia abusua screen so a ensuase okwajiman ana wohuni ana wohuni mese na onna ye otutunani a odimede ma odima otufo setutu abebio nana King Solomon eno ni ho de ono na etenem ede amano sane asante amane ene amamre esitie no ensuase pokwajiman ana hwefo ohwenu no sa pepepepe sane asante amane ne amamre tie mese na Oheneba Adusei poku na wotweda na se na Adum TV yade mo wono amamre kwan so de beto fom bia yefa ehintamo yade ba sommo sane amane ene amamre esitie no eti so ore screen so a ensuase poku agiman ana ohuni sa edom ende richi afina edidi na anima edi adanse ewo asante amane ene amamre mu no sa sane ese no no ene nana kwakura na sa ohwa na ohwe screen so a ensuase poku agiman ene na otutu tatai no dika biletu ahwefo anim se ono ene otutura ne ene obetra mu di ama otufo se tutu abebio nana King Solomon sane amamre ne amane esitia no no ensuase edupoku agiban ana ahwefo mo hwe no no
no other snap of banking so. None of my champion duty. What I was saying. None of Chidam and Pepe. None of Chidam and Rabola. Nabana here and I Jenny Boatin. Nana Jenny Boatin. Nana Pradu Yado. Kumani. Kuna Ehe. And Pepe, you're running with the and then women attack for power and the Washington so. Middle sector, Obamachia, Ore, Ononesaya, Italy, Consular, our Omayu, Obaya, Ordinanza, Adakaba Kwabam, after Nisika, 200 million, 20,000 Ghana cities. Nana Chami Madam Race, now Antona, Mayati. We are Abusia and Adamosi said the name was Santino. Now, Yeka Oheneba Adusei OPoku Akyempimhene. Na can send the ba. Nana Jessica pa onim na bibiano yemfa nkoti. Mira adaruma asantima pesi ehun de ekọ wiase nya pesi ehun de ekọ. De ekọ ne se adejana pepe ni na Oheneba Adusei OPoku Akyempimhene. Osaye chidom hene wada ne sabonkum so na ni nyina ya kanyina sabi otufo na asante hina ne dia ne ba prekope ana ne kotu nanim omomo kwase ne adeje na pepe ni omo ntiase na adafo ne jamfo emeja omo nti ne adeje na ya sabi Oheneba da sabonkum so ya tiase na se jamfo adafo abetia ne emre semu no ne kotu nanim o mai kwan am yet not pem na fia credit kwa te na de eye wu ye na de jana ya na mo tsase ma ejamfo adafo sabi abetie o mabam ya akọ na nam chidomfo ahene ma na ahene na enam jasefo na jasefo na ye tsase enne de na ye ka Akyempim a boyinchiremu kakra na dodo na etie pese ye ti Akyempimase ye ka se Akyempimhene na se ono a na chidomhene asabi na setu opimso di kan ne ba Oheneba uso fie na sabi obak ode ne ba sabi odi kan di akonya no na sabi panyi wo ho na uso fie eto so nti Oheneba obo sabi ni papa na asante hene ho ban one ahene ba na otumfu achi amehene na nso OPoku agima do kwa bokum du kwa nifa o kwabo ma no ma echidom na ba fo dom na so nka Oheneba hia hene ka ho na so ni hu a na achi amehene na wo a mo nyina kam efom ye chidomfo a mo bo sabi otumfo otokoko so ho ban te ka se chidom a na sa Akyempim a ase no ne krakra mu no ede ai na be ka kire asanteman bra ne ye nyina fira kuntunkurin ye kan se Oheneba Adusei OPoku odi ade no 1982 na odi ade enfie aduana mienu pepepe ni wasum papa wasum Ghana man wasum asanteman kumaseman wasum omu na sem die mu ne summu wabo agya ho ban wa bibia bi aban mu so foreign affairs o yadwuma kakra wo ho enso kasa bi ko ya lawyer ni kakra to wasum Ghana man se de ye ka no wasum asanteman wasum Ghana man wasum kumaseman ti sese jamfo adofo emra ye tiase ye wo meja ye na du dotu ye nso a odampam so a wo meja ye se do meja wo aba anapa fefefe me ko ye mass man no sensi prince ama sebe ono papa abetena mu ye mu sese du ho asuma wasum Ghana man no yeso nya na kwan kra na nya fe nya kra behwe na ma asum no bia timi atinu ho asum yese adafo na jamfo no Ohene yadase bi ndas Edum TV na ohwe ye mpani se de onumte ono ye digira kire no so oboba sempre mu ohumi ha adada ntoma ese finshi aboa no edu se ya na du mi diem enu nti se ohun se mi gina kasamfoni bia so a na de minim na me de eboa asanteman Edum TV zi mon ko so hwe ye de woni pa ne no pa e de mamo
Bishop Professor Prince Campbell. Every penny for Oheneba, sorry, Anglican. And Oheneba, Adusei Poku Ahwenia. And Akyempimhene also. Nasafuma so and Edua. Omo eche. Epepemuno amamani amani akwanso. Nananom tidom for wonwo asantemantamu. Nananom fokuo wonfokuo. Sabio sabianyado. Ena sabianyado amani akwanso. Nananom atina se abom. Sabio sabianyado wona asantemantamu. GMPC R&D division almost 25 million NC Nana Adusei Pokuso na ento abusianyina ya dinti ya dase ya damase atra konya Ghana cities, 1,000 Ghana cities, 10 million. Sharpen on pen to Medase,
Nana Mochiame Modarume Brew, and Chai and AG, Technical Service, Omobachiayan, Madaruma Omobaya, Omosi and Sio and Naka Apiasan, Afe, Hadekis and Sano, and also Gretino and Num, and Odantea Snap on Pentu, almost Omobaya, Omusika Omu, 500 Ghana cities, and see Nana Moso, Nana Sabe, Nana Nomafua. Nana Jase, and Nana from Paris also. That's what we say. Oheneba also Afriye. Otumfa peja yene no. Sante yene banso no. Yaba Oheneba kesia akaba. Yama Messi Syria Gambra. Yama Messi Syria Gambra. And prepare Yama Messi Syria Gambra. On a certain watch here. Yamano Akaba. Nana no Madarume Brew. Minia Nase. Nase Pokukache. Who is a mamma or the ash and is Onwa kasa eyanu kani nikuru ayo Oheneba Okwakura etinana eni abriye etene asante amania eni amamre kwan so no obo otufo anantahen bafo anantahen ana abepiem ewo eye Oheneba Adusei poku ne 1 week na se bafo anantahen ana ahwefo uhuni se eya ekoso na wotwedai nana enso edi nanim onyam ne dom abepiem no nana bafo anantahene sene Oheneba Adusei poku ena wotwedai yedie no eno na wuhuru nana bafo otufo anantahene ana wuhuru no ewo screen so no arefo ene nana no mani abre nana no mabobu kutugri ene eye ni jeda nana mo areho nana no egwa besebia so ene hiri nana no eti so hu se nana no twagu se a na kutugri di ahima na ese eye Oheneba Adusei poku ena wotweda ase ana otufo anantahe bafo anantahe wabepiem e wa ase nana echiachia sene asante amane ene amamre etie no nana echiachia nana bafo anantahene otufo anantahene no ochiachia nana edi nutunumu sene asante amane ene amamre esitie sa pepepe nana echiachia asante amamre kwan so ene nananom eni abriye nananom abobutu dumu echese ampa ene nananom eni abre nananom eni abriye ene brechi abo ama nananom eni abre etu so otufo anantahe bafo anantahe oni ne dom edi enum ne na wotweda ene asante mem edu yedie no eno anamu hui sene amamre ene amane esitie ewo asante kwan so sa pepepe Sir
Valentine, Arefo Epempenso ayedri de ubehu ni se nananom OPoku ntunkrim achese omunyina eye Oheneba Adusei poku Akyempimhene akwa ekura ena yedi ni na awotweda ana aka hu bia ma nananom nyina abepiem ewo eye Akyempim akyeremade na ohwa anopanu nya de to manim se de nananom enyina ewom na abehu se otufo mamensenhene eye na no se kwadwo oko awia otutunu kuntunkuri enye da ese nananom enim tekura efise nei nananom ewe besewie brechi abo asanteman eti so hwese nananom atutu kuntunkuri a na kire se ni nyina edi adanse kire mu se asante amane eni amamre ekwan so Oheneba Adusei poku okwa ekura Akyempimhene na wotweda no ana aka hu bi ama nananom enyina abetenem na abehu se nana adunkumhe enso atuturu kuntunkuri mese so hu se ya sante ahemfo no obunyina abotuntum a eye biche na abo asanteman ni abre asante wi besewie asante eni atutu agu onsem ne nyina eni se Akyempimhene nana ekwa ekura ana me na wotwedan nananom eni abrise se ohwa eni ubewu otufo chiame ba fo kantankrachi nana so boni tutumu nananom apanfo nyina na egu ni nchen ene apempo ahene nom nyina ena tima wo mu nyina tutu nkuntunkuri kire se Oheneba Adusei poku ne na wotweda na se ana nananom enyina apiemu samre die nananom ahema ma pagya omu omunso ebechia nananom na ohwa eye nana ya santoa ene nana afia fakoma nananom enene omunyina ebechia nananom ahemfo no sene amane ene amamleti amamrene amane kwan so edwusuma hima eye nana ya santoa ene di animu a wakwa
ako etene se wo hwese ne amane ne amamre anom awodo abrempo himanum abrempofo ahimanum akukudam ana omunso eche nana afia afrakoma enso ana edi enum etu enum mu no ni nyina ewo eye Oheneba Adusei poku Akyempimhene akwala kura na wotweda nase ana nananum ahimanum eche nananum ani nyina eche se nei enya ni na huni sana na etutu ne ntumam a wote adwam no ni nyina enemese so hu dwumadi a ekoso yi e wa asante ene amamre kwan so a eye Oheneba Adusei poku an Akyempimhene akona kura ne na wotweda ana amana nanom enyina etimi abepiem e wo Akyempim akyeremade nei huni se otufo anantahen bafo anantahen nana enso ene pamfo nyina eti adwam mese ene se wo hwa dwumadie na ene enya dwumadie bia anka ese enipa sere efisa nananom eni abre bicha bo asanteman nananom atutuntuma na kuntukuri nko a tutum nko a ene edi ahim edi adanse se enibre abanananom a ene nananom ewe abesewie nanananom so eni asoja efisa nanam benya wapo ne besu bia ma wo mo nanso ene die nananom akire se Akyempimhene wanya ne ba bi kon ne na wotweda ana nananom nyina aka bo ma ene omote a yedi na wotweda no ewo amane ene amamre ekwan so Group of companies. Said the lawyer daughter communication. What can they be so no and I can know Abiasa. We don't create no edu. The shop Pupantu Sikapa 4,000 Ghana cities. 4,000 Ghana cities. I can is Ghana 40 million. Actually so Sunanami Shidon and Oheneba. Let me show the power. Then I'll sing on the champion on the so Nachmahene era utufo say to be o say nyameka say o say e boni die so no say e boni die na e ho popo no ane brempo Nachmahene wonu onua sabi ebu sabi anya to asofo a wonwo asantemantamu na nanom atsankonya a wonwo asantemantamu ena aba bepremu ebrembremu no aba bepremu awa na yenhwe eye miamesoa deputy Miamiswa Miswa Nippon and Otito and Wababetan and Anon Etibia, our name and Anon, maybe now watch it down.
Amania Kwanso, Yera, 2 say, Tobabio was saying, I say, or say, I want to do so, no, no, Sankonia, I want a Santamantamu. Now, and then, if I were Bayer or Tutleni, Emma, Yera, 2 say, Tobabio, a Shasipoku Ajima, air, or Tosso, me and San, Elsa, or no name, or Tutleni, our Bayer, Samuni, Yera, 2 say, Tobabio. Now, Yasha, Amania Kwanso, Nanano, Atsakonia, I want a Santamantamu. Na acha na chamehene ewu asia sa yewra santehene awabebe no tutireni awonwo asantemantamu na yewra otufo sei to baby o sai nyame kase na ne bremponfo na nanu atena konya awonwo asantemantamu na atanse amamani amane kwanso yenhwe ene Adusei poku yewra santehene ono ne babema Oheneba Adusei poku na Akyempimhene na na wachida ye koso a ye die no na ya ne bom kan se wonyene a wo be ye otutunani ma ye wura otufo se to ba bi no eye Adusei poku agiman a otoso miensa ono ana be si ye wura anan be ye otutunani ma ye wura otufo se to ba bi o se nyame kase bafo anantayene ye
yɛwura otufo sɛ tɔ baabi o wɔ sɛ nyame ka sɛ ɔno ane bere pɔn ka hyɛ bafoɔ anantanyene sɛ yɛka ananta sɛ biabu sɛ bianya do na ɛyɛ yɛwura otufo sɛ tɔ baabi o wɔ sɛ nyame ka sɛ yɛbere pɔn ka hyɛ bafoɔ anantanyene wɔ so twitwi akwa ɛtuo nyinaa wɔne bɛkɔsa wɔnso ne ne nipa na ne sɛ bɛtomahene na ɛba bɛtia otufoɔ a ɔma no awurɔworɔ ne ho ansa na wɔtumi abɛtia yɛwura na Tiame Kwaku Wusu, yɛwura otufo sɛ tɔ baabi o ɔno ara ne Tiame Kwaku Wusu ɛkyɛme ɔtɛnyene ne Tiame ka sɛ na Kwaku Wusu ɛnso ɛna ɛtoa yɛwura bafoɔ anantahene sosoɔ no na nananom atena nkonnwa a wɔwɔ Ahyɛntema ntam mu ɛna atena ase a yɛni Oheneba na wɔtena Nancy Akwahene yɛwura otufo sɛ tɔ baabi o ne wɔfa Nancy Akwahene wɔn wɔ se bafoɔ otu twi akwa ɛnkyɛn Nancy Akwahene otufo wɔfa nipɔn so kɔsɔre ma yɛnkɔ n'adoso yi ma mpanyinfoɔ nso ɛyɛ ɔdɔ sɔfo kɛse ɛkya ɛna ɛtoɔ no a wɔbɔ yɛwura ti dɔm ɛba bɛgya mɔ yɛhwɛ amammerɛ ne amanneɛ kwan so na ahoma ahema no ɛna ɛtoɔ no na ahema no ɛna ɛtoɔ no na wapɔhema ɛna ɛtoɔ no yaba yasantoa na ɛto so hema ɛto so ma hema no yasantoa ɔno ɛtoɔ no wɔne wɔnua amammerɛ ne amanneɛ kwan so wɔbɛbɛbɔfoɔ a wɔn so wɔ Ahyɛntema ntam ɛna abɔ wɔno nyamɛma no a wɔyɛ that's Akyempimhene Former Trade Minister, Honorable Alan John Kojo also Brawachia. Movement for Change, Afrafranto, Hey,
Come back. Nasawia Bremo Yera 24 say to baby o say na meka say ono anabre ponfo na nanom atrakonya a wonwo asantemantamu na atena say edi wonua na wocheda ene nananom a wonwo asantemantamu ani abre yie pa a nananom abokuntumu na yenche amamre ni amane akwa so sebiedu sebianya do se nananom atena se ya na se enibre ena aba na sawia hene sabiebu sabianya to onua ni nua Oheneba na edawei na yenche na do mi abra hene sa amana ba na eto asoro Oheneba sapo hene yera otufo se to babio onu ane ma na sabiebu sabianya no wonto wani abre wonbo won kuntunkuni mu Oheneba nkoa Ahenema nom na won etsaso no Ahenema nom na won saso no wa betna won papa enchain atiame hene won na esa mamre ne amane akwan so no Ahenema nom na esaso no ehwe amame kwan so Ahenema nom na atsasia won ye wonua pani na wo cheda no
Miami Mame, Custom, Commander, Regional Commander, Ababe Piemu, Awaha, Custom, Regional Commander, Ababe Piemu, Awaha. Amamani Amania Paso, John Kwana Baya, on immigration, Mr. Bediakon, Regional Commander, Mr. Bediakon. Miama Dena, Mr. Bediakon, Miama Dena, Regional Commander, Mr. Bediakon. One a day and Sato Sayama, what's that?
yɛde bɛsomo sɛ yɛwɔ ɛyɛ Oheneba Adusei poku Akyempimhene a wɔkɔ na kura ne 1 week no ase na anopanum no yehu nananom atituru bebe na samre de mbeduru ɛyɛ bosomtwe adanse na meduru bosomtwe asaman de na ɛyɛ okogye asuo adugima a wodi kan nana ana meduru nanim hu ni sɛ nana ene ne mpanyimfo adontenhema ene na pamfo nana no matran konwa nyina ebo nana achidom ɛwɔ sa na wɔtwede ya yedi sɛ ubowura mu asantemam a kuma se